Yemenete for your phone now, Aqua, Babim, Ediba City Multimedia. So, and then that for another Piaw Asantema, we name him saying, and a year, that's a bread. I was able to Tosumino, a quack and then the year chatto. And then I say, and then a was say to two opium so back up or bananas or banana. It's another people, Hannah, the Amambania, Manatim Soba, and then of course, we're free by Sans Amambania, Manana Jabu, and Munchinia who do it to 20 people. I hear from Fetching the Naba, your window, which Asantamana say Asantama cancer, you come as a cancer, who much as Antaman, and then or about the people, Hannah Mamma, I yet put you about PC, I had that Sibre, was say, Bonsua, Tosumina, and I didn't actually quite proper, and the Mambrania Mani, but today we are now the Sumuno Yura, Aqua, or die, that's the break, come on, it's as a 24 yes, a photo, and it just you today, but Naya, Bamia, and Nanaya, Amapa, yet also Naya, yeah, one now, I take a home, never the one now, so and so, yeah, every Sammy Hawk, you who say, Yenana no more Asantehene ha, and nay 1 hour money Asantehene. Eye mo ababetena to eba asante amamre mu a se nyamekase yewura opim so eba betena se obedwa biase a etwase nananom ne na etena se ansa na won a omaba no so aba ama His Royal Majesty Otumfour say to nyamekase Asantehene ba kope wo hina obi biara na nim ne nachi obi biara no honom no enso abanti se wo hwe ne yakwa asane entwene a ekọ ebe ne na eya ahemfo dodo a omo asante mantem hanom ahemfo dodo a omo hya asante ahenie na se yebekasa asante ahenie no enso Asantehene nko a nemom ekobono ene miamia kodo a eka ho a omo ne na ede omo ntom abebo asanteman emu ene na hu ahemfo dodo na ene ahema ene munyamfo kama etutu omo ntom agugu so ahye omo henema ama chine so omo so a omo nko ede omo nim omo de ntumpan edi omachi esomo mrane a ese efata esanse wei echire amamre ne amane ebu kase a asanteman yego edema ya hemfo a wo asantemantem hanamo wei ene ebu kase a yewo edema ahemfo ne na a omotwa His Royal Majesty Otumfour osei tutu ho ehia esanse so asante eye asante kotokwa wo kan ba kwa waka mapem kotokwa ukum apem baba nenne ye kire se ampa asante wo bika asante wo bichire asante wo bichire ampa na wo hwe sene amamre ne amane eko na hwe sene ahemfo asi afo mu ho ye nananam ahemafo so timi afo mu ho a na tim se yes asante ma ye wo nema ye pa na ye hwe ekwaya ye nanam efaso echia se wo hwe sene ye nanam afaso atenase ema ahemfo omaba no so no edi enchia edi emom no so akwakwata ba bia ye ka indicate dia mom a na tim se eye energy sonkokra we ni na akire amamre ene amane a asante ewo we na akire nimdia a asante ewo we na akire fa hofama asante ewo we na akire enkambomu asante ewo we na akire asante kotoko ukum apema ba asante kotoko yewa ade we echire ebu kese mo wodema yewra opem so His Royal Majesty Otumfour osei tutu nyamekase na ase ya na yesuru na ase ya na ebesom no na wohwen samrane akese ekoso a na timisa ampa asante obi kire asante obi ka yenhwe sene ya hemfu yi ese address sene ye ba ne yebo mu samamu sene ye ba yebo mu a otimisa asante obi ka we enema afoforo so ene ebre asante na asante wota asante a enye nemom ehese wusua ade so fra asanto esansa asante wobi ekire asante ewobi kana asante so wobi ekire enitine abampanifo se oma refi ukromu hene abaya oyira obedwase enitine yabasa amamre ne amane esefata bia no so no ene edidi gufom ama obi biara so enya bi ahwe entienhwe ekwaya ya hemfufo no bi so eba hwenhwe ekwaya mofa so ebotwene ede
Gigi, I have fun tata. You say, yeah, in Suta, and my hin abba, Jabe my hin abba, next I am focusina, and Abba trans so much charm, His Royal Majesty, Otumfour was said to Yamakasi, at Sna a year, na Pakamu, and the Ababa trans and the Adikasia pa, and Atuna Nisa will buy any sika in command, and the ne, or ye bafu war, what didn't send you out of yin another sebre was able so to sumino, and so I must see a tree and a queer chair, you must say, I'm Asantehene, out to Bessino, Asantehene, and the Abriepa, Asantehene, Chomua in chat. I must say, why him out what Asantehene Mampong, and who she any Nina, send ni bema penina, one and what Asantehene Mampong, and a genuine na empeny for same a bad day, and na a day flu and quam media beko, and see a day, a embrana associate, yet and you might chat to a de mayen na okonsokoda ekurama ne kraso hotono na omodempire paso ata Asantehene sene be Asantehene so ebeko intimomu yenhwe senia ye nanamu bi mu eba edin twene ene nsamammo ene asa edi hye nananum ne yenhwe bibi kakra a edi so pepa chomenko meka City multimedia ena wo hwen misraw kuhwehwe anasa wo search for City multimedia wo search adoma no wo honomo fa wonsa eboso na subscribe mame wo message bia mepacho fatu asemaye munti na yewo ho yesumu ni aso Asantehene sene be ya my Ghana eni Asantehene na ebetimi abomonyene momyehwe sene ne masiko kakra ewe enche ye kra na yehu se eye yini na ya dini na eye Odifo bakope eye Odifo Ajagoraja the spiritual papa Ajagoraja ono so atwinity fe wone ne maba waso ne ne mranta kantinka so aba omo so eba baji omadwa omo di ebu etwato e de baba ma Asante Mamponghhene wonya ne baabi ko da sebre wo sei eye wo sei bonso to so mienu na ya hwe se ensante tintintinti asa na edi ebu kese de bema yana na timisa ampa Ajagoraja movement omaya de omo manesa kwa dada biara da omo subeto nsem kakra edi aboa ayiya eye ye His Royal Majesty Otumfour said to eye edi eja eye nanada sebre echire kwakura mwamwe Asantehene nsemamu a mo batim se yes Ajagoraja o fancy pa be Asantehene mu ade na chezo otim se baabia uni omo hwehwa ne se ja obetimi asflix kakakra na chese ha eno so etimi apiemu na yes Ajagoraja movement no wohwe one ne nkofo ne ma hofefo ene memma nkentinka otim say yes Ajagoraja movement the only prophet our kabenku Ajagoraja movement nko ana sa wokọ hono ma ekom ene oda to from there that is sayana essay sabe me kotwa City multimedia eso and our channel and then e kai oba na so oba was subscribe to it now like it oh any commenter now what they ato ho e dey amaye sabe be abasi amamre dey amane e support no and then dey every word and near ekoso and ekoso security and as kotwa kra yem papa Ajagoraja the spiritual father the spiritual papa and then one of the airborne to say yes and there is yes Ajagoraja the spiritual father of Ajagoraja also the last respect and I'm that's saying those who are also to say never also the spiritual aspect here is not easy because we have City multimedia so and multimedia so uti yeah papa that will be so listen Maya all eyes movement so all eyes oh yeah papa that and yeah the prophet Siama back up and then yeah, in and out, Baku, and my name, Baby, Kokadia, fine, yeah, Brian, and that's the real able to me, Mamponghhene, actually, Brabana, the watch of Adoma, you more probably the best City multimedia. So, the watch of Bobo, do you know what where did you chair food in that? We did in another problem.
na Mamponghhene Otumfour maybe as well. Okay, see, I can say, will be a Kufour in it, and I just went now. I will Asantehene, and they are in my say. Otumfour here. Now, what a true second, and a giant. I put the infant, I put the Ankasa, and the Mamponghhene, and the pass, and the Cosa. Okay, Nana, you better say, you know, Yenkosa, as you say, and Canena, not it's 1 minute and Moncosa. It is a Yenkosa, no, and then you made a Mutima, Yadim for to see more to see. Oh, the same Yenkosa. A sorry, I need to say, as I'm going to say, say, and Mamponghhene, say, upon the prayer, and let what of you. So the other income, now another day, the vision fine. Now, Otumfour, the human Otumfour in a bottle, a giant, at the Mariba, a coffee. Now, yeah, Mamponghhene. Now, what two and a giant, and it's a kind of mother, civil, the park, and not agent watching out of swim. What is it? One, we took me, one, Mamponghhene Otumfour. Nana, you go for the hour say, for you, get him ranting about Wayabano. You shouldn't need BBC, and Pempin, who says, Yana, I'm wishing BBC, who say, after you come for some now, person, some. Then I'll bet me, I can't tell you what I'm actually. Never, and I come for some, and I have some, and I come for some crowd. Yet the way you say, I can't, and Timulemuno, a Pumbakum, at the J, Asantehene. Sabra and Tabu Motion. We could dear Akutari, we never Akutari, and I didn't cook. Yakutari, at the Akunu, at the Akapu, at the Atalation. It's here the Gigiamudia, and I'm more Gigiamun said, they're showing at the Achi, Luga, as you. That's also you so good to and continue. That's also. Yeah, Gigiamunia, so the shot out of ya, you say a contopa. I own Nana, you have a more corner. You say again, a man by a was Santimami Fra Santino. You have to your mamma money attracting baby. And today, food to never my you tonight, and the young candidate, no one, and in my one, not to be not to. And I said, Omudi, I was a good idiot. Say, I can't show you see who we are. From Sabina, and you tell me. Oh, yeah, who you say at the end at 32, what I say. It is a and Mabuna Aban, or Montario Moshe, and a good motor, and Talia Moshe, my way, my assing, and that's to see the water. It is a 2 and Mabuna for sake. Or Moshe Talia come. I back at Modijum. The Munya, the Bomabatin and Jumina, Abai one and we never continue in a moment. I think my body. So, yes, when you would advantage. And now it's not say, we can be who about the more so when you come to. And as I buy a banana, who gave us Abasa. Let's see. Let's see, can pass over my say a day, a day report. We met him. Ama was safe from Tia. So, my body, discipline. Okay. Nana answer the video about Korean say, when in a twa. Ayana, you didn't send him one son, ye. And yes, son, of course, one answer video. Bibica Crazy. You, yeah, when you are Tangunya, we took out Tangunya. You have been corner. I've been corner the chance in much segment. It's no, maybe I don't know, and we be as a like I say, a Sunday, Sunday, and I said, yeah, you didn't meet me. Okay, no, I made us a woman when you're at the Amai. Nana. Yemi tifo ne hwefo so akwa babiem de ba asate mampon ene eda foforo twede mponyankopon adawoma wode adom yen na yin se enche na ye dasebre wo sei bonsu a wotosumienu a woye Asante Mamponghhene wato ni bonkum so yenana ekwakura yenana efra ne ntuma tintimu yenana akanchinagu abraduane esija so na Asante amamrani amaniemu no yenana mbubu enna
ekrakra nano ene da etwa to a etwa se yeba na yebekra ye na Oseibo nso da sebre ye Asantehene the second in command in the Ashanti Kingdom waka enchin egu etwa se yeba na yebekra na chi na eye da His Royal Majesty Otumfour osei tutu nyamekase eye Kotokohene wonyamekase ba kope es woba na obeye amamre ene amane egukwam na obehwe yen ewrada sebre osei tutu otosumi eye da sebre Oseibo nso otosumi no echi kra na amane amamre bia wo no yedi gufom se ne bia betima gya na chi na ye nana so etima koka ye nana no ma omadi kai awonsie do akwakoda abompaye pa ede ama Asanteman ede ama Mamponghhene se ne be ya empuntu ne manyama Mamponghhene ekwemu no ebekoso ekura ne na sensitive multimedia yesisa yinkuku ne yenkakasa ampa etwase eba ne yebesom esansa Asanteman mu ne yewode a ene etwase yesom asante se ne asante amamre etie no ne yaba baba behwe sene amamre ne amane etie sene efaso efra yentoma yenkasa yemu ekwayen pa efaso ese ye nana abra wo ekwakura we ene enema bebre ka ho ene yeba ababedu yese baba betie yaba be interview bebre ye ne enipa bebre bekasa afa yen nana da sebre Oseibo nso a wanya ne baby ko ehu esanse mpanimfo se semampa ha ne tu ne badintine ne ye ne amanfo mo wo Mamponghhene kradua mu abedi nkomo ne ebusa won esan efrimra ye nana betena konya so ebepim sesamre die no mode kai ye nana da sebre Oseibo nso ene ne ka won na ye nim se ahemfo twetworo mpanimfo ne ntim ne antim mo firi chechiri ne ben ye nnara enne omo beba na omo de ye respect anase ebu etwa to kra edi ama yen nana da sebre Oseibo nso tosumi no Asante Mamponghhene na chese enyame adomo a bibia kwa wie so a yedina na akokoto ebemu na enana so akwakogina home akoka na bofo ho na yaba eje mepacho ma enyi woni enhinta ye mepacho kaye ho na fa woni di echi ba bibia ko bia no yede amamre ene amane die beto fom bia no Sex City Multimedia ye show bose yede bebreo na woso wo hu de ko ebia bibinti wantimi ama Mamponghhene ase so amfo woni amba mehwe ko twamansa wamfo ni amba mehwe eye kontrofo se ne suman eni nani na mumene wantimi amane de yebeba na ne atofom bia na yede abrampa chomenko ke hoy na yenkonkwe ne a ekoso ewo Asante Mamponghhene eye asase so abra yede buo a etwato kra edi mayen nana yen adie ne na the second in command of the Ashanti Kingdom nana da sebre Oseibo nso a otosumi no mepacho kam ho ne yenhwe kwan a empinti ne nkwentim kwa etie entwene a yebubu mu asa yesa yentuma fremu ene yeyiyo mu mepacho menko ba bia kaye ho na yenkwane yenkohwe bibi kakra asa na de ho no so no ye de atwa so about Piaw, and it's all shy, which you say yes. Near me na come two and a half floor. Yeah, possibilities and part. Yeah, and I has over and many upward from him. More say another banner to be which you say, yeah, as some go to a or more help me if you say, yeah, be just a job, baby. You will send any say, continue. You go to a April. Na de owo bi atwa se won sefum bia so no ye de ebema won de atwa se woku de atwa se wotie ense bi atwa se ka bia no ye beka ama wo so aso ati sa pepepe ene tie sa pepepe na tie ye na Kufour ene eba no ye na ye mampanyini ye former president Gen Kufour ono na eba manfo eboje ne so kama tu se enye easy bra we ekere se ampa empani fo tutu ena apiemu ewo eyi ase empani fo tutu HBA na chese ye wura so e baba betnase yen chene ye wura e baba betnase wo ga tu a etutu ene ne ma ekoso a na tum se enye asem koto akra we eche amamre ene amane a ekoso e wa hanamu we na se wa anye very careful na bibi to dia na chese ye wura Kufour na eche ano ye wura Kufour na eche ye wura Kufour na eche ano ye wura the former president of Ghana John Kufour so no ye ba kwa mu de ama no say you so aba yes we die wo Kufour no o na eche ba isa na tie one day ba no
is the former president of Ghana, His Excellency John Kufour. Yen na yen papa ya din na wana na ekono sabe pe timu se odoso no ko na Ghana man ye wo edima yen na ye man panyida da awo Asante mantem Ghana men na edras wona so mpa bebe sum ye edi ema oman Ghana. Asante Mandrio, Yura, His Royal Majesty Otumfour say to due near Manahunu, and da Sibre was say bonsu, our Tosumino, a quakra, a man, Yura, Atobisino, Sasson Asante Manina, in we, Asantehene Funana, in we, Asante Mampong, a free and crasso, coping penny fortune nasu in we, a sunset, a year in the pocket sepa, and a tutu ama and ne, Asante Mamponghhene, Yatobisino. Inna yenwi esanse eyi kese na ye na ade ajaye yesre otwedi amponyankopon so nkoso nkwa no na daache nkoma bi no yesa ehia bi empanimfo sesamampa ene eto ne badinti no yen amanfo anase nipa mo wo Mamponghhene hanum so ba badin komo ade afa yen na wanya ne ba bi kro eye da sibre wo se bonsu a wotosumie no se edebe mpo no betimi de akaye na ye nana tiase na edeba ade no mo ye ya omotimu so omo bompa so betimi anya ye nana ye wo se bonsu otosumie se biem na wetima bebeto anema pa ye nana wogya hono mo akwan so ntimo mientie ensem ba akomienu bia eye amanfo beka ede afa ye nana wo esanse mpanifo se samampa ene to ne badinti no ye nuama bi mo hanama ye pese atwebe won na omo aka bibi kakra ede afa ye na da sebre ho na omo aka bibi kakra de afa ayeye ene amamre ne amane asante ekuremu esanse bedfo sa o ma wire fi okuhine kuma ben a o yire obedwase o esanse ne manta ye ba no enya de amamre ne amane no ye fa no serious etise ye na no mo ye na mo emre asonse ye nkoye nchi ne sa besu amamre ne amane ntimo yentie ensemu a yennuama muso eka edifa yenana da sibre wo se bonso wonya ne baby kro ewo Asante Mamponghhene yentie ensemu muso eka edi afa yenana ho ennuaba emo akwaba Aba ede ba city multimedia so obo odi no adan wadi kakari atre okay auntie but also didn't say gift no dey me power Asante di ankasa esanse wo ya Asantehene ma bana me bwa so fi be so Asante Mamponghhene ma Asante di me gift no adoboa mami adoboa e ba so e wo so fi Asante Mamponghhene me hanamo yenhwe ye nana ene ye kata na chifra yenhwe amamre ne amane a ekoso ewa hanamo sene osi hunu ya amamre ne amane e fa Asante amamre sene osi hunu ri se efepa kamba eni monyam shansu ankasa se wa se Asante Mamponghhene okay mami adwa futu be na do ma yen nua mo a mo ba mo se ya mamre ne amane e ya busunsem e de ma ye e de asem be ka chu Bible class ya fa Kaiser de ma Kaiser me fa Bible so de enti no amane ne amane de enya de okay you never hear that say let me shop okay mami you akwa by the city multimedia so obebo odi no you want dia try afo ne atiefo Penny Cassie and Pumpcher, then I drive a queen. okay Aha, then therefore ye tina yawa. A sign papa and a hot dog. And they said it was a penny my yenti. And then they who are drum way out the end near my basa. And get drum way saying Kaye Mona. Yeah, me the Kai papa way pan said. Omo de garam say back room ha. Papa we am pene am ya farmer. O ma ya yo kire nkran ketu anyina te ye huku ko ma 77 preduasa. Abre wa kura wa ya mre hyedem. Ehunu se papa na am pene saade. Ti saade na o ye ma Mamponghhene no. Me fa Asante Mamponghhene ankasa no. Eso ye nipa ye ni je. Ti saade no ma me de kai o de for pa. Ti ni aye sra na ene wie ni se Nyankopon fa ne kransie.
ọba no kọturu jojo wasu de ọba no kọturu ẹja Abraham kuku na onye di a ọno so benya ọdọ ne tema te sẹ de ọno ba bẹyẹ yi ẹdi ama yẹ tie ma na dem rifa ọkwa so jojo. Okay, yɛda yɛnuaba ase ɛwɔ adansedie kɛse a wɔde ɛde afa yɛ nana ase berɛ wɔ sɛ bonso ɔtɔ so mmienu a wɔnyɛ ne baabi kɔɔ ho ɛsiane sɛ wɔse ade a wɔde kan no paa ne sɛ ɛyɛ obi a aberɛ a galamsey ɔmo kaa sɛ ɔmode bɛba ha no mu no ɔmampere ama ɔmamfa ama ama ɔmo yɛ yɛkyerɛ kɛseɛ paa enti ɔmo akoma so ade ne sɛ ɔmbɛyɛ obi so sɛ ɔbɛtumi aboa ama saa ɛnsom pa a ɔbɛsom ɛyɛ Mamponghhene no Mamponghhene bia no so no ɔbɛtumi asom saa enti yɛtoa so na yɛde yɛtoa so de ama wo yɛnya yɛ maame mo wɔ ha no mu a yɛne ɔmo ba bɛdi nkɔmmɔ na yɛbi sɛ ɔmo asɛm baako mmienu ɛde afa yɛ nana a ɛtwɛde abɔ Nyankopɔn ato ne nsa afrɛ no ɛyɛ dase berɛ wɔ sɛ bonso to so mmienu maame yɛ mo akɔ aba ɛbɛkyɛ bɛbɔ din na wɔda wɔde de akyerɛ yɛn maame mbɔkyɛ sɛ Mamponghhene dem ha yɛ okay yɛka yɛ dase berɛ wɔ sɛ bonso to so mmienu a wɔne hwan ɛwɔ Asantehene ma no Asantehene ase wɔne ɔhena wɔda Mamponghhene ya no ɔyɛ kɛseɛ paa ɔyɛ pɔpra wɔda Mamponghhene ya no ɔne ne nkuraaseɛ nyina. Okay yɛka ɛyɛ dase berɛ a sɛ ɔkɔ ne kra akyi a ɛnɛ na yɛkɔ n'akyi koraa yi ɛde ba nteɛ ana ne bɛkae ɛyɛ dase berɛ wɔ sɛ bonso ade a yɛ a mede bɛka no paa ne sɛ ɔyɛ nisia ɛse ɔnyankwa ɛse sɛ wɔdi ada a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa enti papa ne papa no no ɛno nti yɛ nana no no yɛdu biaa n'otu obi esie no saa na asɛm no ti. Okay yɛda yɛ maame mo ase maame sɛ bɛbi ka bibi kakra de akyerɛ yɛ ana ɔbɛka bibi kakra de afa yɛwura a ɔwɔ sɛ bonso ho ana yɛwura ɔyɛ wɔnyɛ kɛseɛ paa yɛda yɛ maame mo ase ɛyɛ adansedie kɛse a ɔmo de ɛde afa ɛyɛ dase berɛ wɔ sɛ bonso ɛwie mpanimfoɔ se anammɔntenten bi a ɛkɔwie ɛwɔ aboboa no aha ɛne ɛde dwumadie ne nyinaa ɛbɛsi yɛmengye di sɛ ɛyɛ wɔnegye kɛseɛ wantumi amade na mmom de twa sɛ wohu ɛne de twa sɛ woteɛ no so wate nti ha ne de dwumadie ne nyinaa bɛsi meka wo sɛ City Multimedia ɛna sɛ wohwɛ a mesrɛ wo sɛ klikita adɔma no soma me na mmɔ kran ɛbɔ kran no subscribe a dwumadie yɛdi ne nyinaa so wo nsa bɛka bi na sɛ wowɔ information bi so na wode ato aseɛ ɛde ama yɛ yɛnya wo mu yɛkɔ so a ɛde adekyerɛ ne adesua ɛde ɛma ɛfa yɛ mammerɛ ho ɛfa yɛ danda dwumadie ho ɛfa ntetam bibi biara ɛhɔ ana City yɛwɔ na meka wo sɛ mɛma werɛ mfi wokɔ Facebook a City, Twitter City, ɛyɛ TikTok so City a wo nsa bɛka yɛ saa so na wokɔ YouTube so a City wo nsa bɛka yɛ mesɛ wo sɛ follow yɛ na share the link to other people so that they will get opportunity to learn and see what they haven't seen in their life before. And then the dwumadi na ebesi e hana mo me amede dwumadi ho chia me medin ede nana yaw amankwa e de dwumadi next year nyame adoma ebesan ahia bi